Premtobre Kasee na Oshano de Edu so yanya Adom Trotro Prince also see do Odona na ene eye wiase nyina da ye yesi wo se radio ye di ho efa na Odona ho ne edi hye di nkoma busa okwan be na radio ede asumdua brome Prince yentio Womo aje hafa womo edi womo dwumadi ewa ha ene eye World Radio Day asembisa ne se radio a ye ewo man mu ha no ensonso papa ben ena enya ewo Ghana man so efa ne yasumdue eho yenye omanfo adwenkyere ya frame menu Odona brawoni mamena kam Odona protecting radio adwuma ne de in fact the susanso bebre aba ebiye your radio station sibo ha wasem kura aba se do mefa o kan no o kan ye no bo so obeka asem bi a se mfa se fire bato hu ye to aba ade anya no kuro radio station bo no akobodin no kan asem bi na akoye ntokwa ansem ba ku bi atiye o so no mpodi se wuhia ampipi ni kura ba se sekan kura fa wo no entwaye nti adibo ho a radio station fo na be ma ye hu ni nyina nti enne ye radio day ya ye kasa ba yi ye se radio for enam Adom TV a ma ba ha yi Trotro enne omu ye station bi a in fact omu de ya no munyuma ye kama nti enne no de ye kasa radio adwuma no eye edin susu aso papa abre yen ebi nso emoa nti ye be sra media for no obi anya na adwuma ye medase you from me tough Adona protecting aha na me wo me battery ho adwuma auto electrician radio adwuma baaye no aboa bebre na se de nkofo faso iyisu radio no so bi ho enye efise se nye radio anka wo hye wakurase a undumi mfre na won kire se wo kwanye ni ade na betwa radio na betwa ba TV so ni ade aboa bebre ese bi so wo ha iyisu radio no kwan bi a ekwan ne nye efise wo begya radio so no waka che se waka se ebia bibi si wa ho na unia igbeni o mpawasam yese se santrafo ni bi ho Adom ho politicians a omuti radio so a mo inciting for against other people even tribalism so kra ekoso a ewo radio so enye enti se radio aba na eboa yese a eni samo faso na mo se radio na e ka se radio adwuma nye radio adwuma de eye pa amankofo so adwuma bebre medam asepa yo me so frame me kwesiano me ye adwuma wo high tech auto glass me so na radio day no ma je ni say na radio day no me dey say na abanisa na first no na radio adwuma no na mi ni bi pa gbc 1 gbc 2 say do ma tremu pa unti brofa unti mi nka unti mi kire wadwen say so dia tokro mba bia radio adwuma wo ho local language ya trio enkran bibia betima a kire wadwen ma ama akomo bi ehu ebia nse na mo da ba ha se na yenso ya kire adwen ti radio na mo di radio day a eya pa samuri se adwuma na ba na momu no ebinim nhwe no mo nya adwuma yie efise ebi wo ha omoye na mani bi wo ha enkwa mfa masumdue ma mo yeda wase yo mesumi di Japan Elias wa man no chop protect na me wo Odona radio adwuma na ba na de aboa papa te se ama yete ye kasa ama bibi esi wo wiase bia nso yete ye adwuma ye fo no yantumi nkọ ba bi nkotie nsem but mu radio fo no mo kotie na se mo ba na mo be kan na so yetie news a eboa yen eti radio adwuma ye de yade eboa yen papa ese bibi esi bia no mutumi ma ye hu adekodi esi mutumi ma de esi wo wiase nyina eti radio ni de ababo boa yen ama yate ye kasa face no nanka brofo nko a ema yente ye kasa na ase ba radio adwuma na ba ye no esense o mo ka ye kasa ema yete ni ti yete de mo ka na ase nti radio adwuma na de aboa papa ye de mo ase se mo aba ha nso ye asembisa ne se de na mo pese mo ti e wo radio so yo ye friend masemense wo protecting de ye pese ye ti wo radio so ne se ye potem how be e koso a tete yen a ye wo Odona zone 1 association of garages insuta ne kwasem ni entum ntra ndwuma bebre ne ye esa nsu ni nti amba ka bebre ye ba ye oboafo bia
na yɛda bronya enam no so men na radio dwuma abobo ase MD Makoni ase osana onu na odi se mfridwuma ti se aba men na atra ko wiase man nyinala yɛde na ase nkayasa enkaye ma yenyi bi mboboro fo a yesu adwuma na ade ana ye adwuma no nkayasa be ya papa enam sasunti no se BBC a atams radio bi tumi ba te se Adom FM ene de kekeka wo tumi ba mo yete ya ha kakaka e radio so nti yehye won kran se iya biri na biri na wombra yesa ase nkote no wobaba na mo biri na biri na wombra mesra ye ne de ha ye no so wonso wonfa ko radio so ne ye mpanfo na wo ho no ya to aba mo won no wonso wonte no hu ye ha osanda ya fese obi de ne ka baba anapa na asa ofife baba no na so ayiro no nti ye da Adom radio fo ase se ene wode aba ene Adom Trotro ye nuanu mafitafo na omotwa gumu de amamu ene World Radio Day wonso awofi a woso tie me gidi se woso wo nsem ewo ho na ye pese ebisa wanka de opese radio no eye de ma oh radio ne de mpese ye ma ye de bebre keke ye fan se ye djuma ye nso ye nsane djumafo ye kire nkwala adwuma aha na ye wo no ayi nso ha yen eti ye besra ba ne se ayi ontwe nanim behwa ha sisi aban de bia wo se nsane dwuma enkoso nye obia na obetumi akọ school na akire ye nsane dwuma no ye sra ba ne so mbo ayen enyama ye hia hwa nso no kwato agota de akire ha kese odo na seke iso no to ana yira fa yen se wotinsu ano wo bebi a wotinsu ano na wo wo musa ye tinsu ano enso hefa ne ye be ye adwuma ne yetume didi aha ya ne yenso be ye adwuma ne ye didi ta ba no so mbo aye wo mu beto aba no ana wo ma aba ha ye mbo awo ye yin ato aba no mu wi no onsi ya biem nti ye besra ba ne se ombo aye e wo ye nsa ne adwuma ye kire nkwala yesu ye hia machine sa ye de be ye adwuma ti e besra ba ne se nkono so ye ontwe ne nim be hwe na nsa ne adwuma ya yesu ya no yesu ye ntumi yire ho ne ye kire nkwala ne nanka bibia nkoso se ka ye kire nkwala ye adwuma na ye nyanyama ye de be ye adwuma na ka kro no Robert ne sa nyama no e kan be biem esense adwuma ni woni ntinu obi woti ho de se kom de na o ma se kan so a no de kojiska o ma tuo so a no de kojiska iti se ya ye nsa ne adwuma na ka ba na eboa ye ma ye machine so ma ye enyama ye de be ye adwuma na ka be ma kro no sisi obi awie ye sesa onye adwuma ye no otifie iti se ka ba na ya yesu adwuma na ye hu na ye kire nkwala no ko hye ye din no ma ye machines na ka ja obi wie school na wa bra nipa mienu miensa kiye na ye betumi aboa ba no na ka Ghana etumi akoso Adom Trotro se ka no eyema meta owo ka nim ekase mate ne ka se den awe